Hiob tia duasa baako. Apam na meni apam. Na adan na memfa meni menkari ababa. Na anka eden ne Nyankopɔn kyɛfa efiri soro. Ne otumfo agapade a efiri soro nsoromya. Enye ɔsɛyɛ ne obusufo ade. Na akatuaden den ne amumuyɔfo ade. Enye ɔno na wohunu makwan. Na wɔkan manam ntutuo nyinaa. Sɛ medi ahuhudi akyi. Na menan pɛ na ada ho ntɛm a. Ɔnkari me nsania kwan mu. Na Onyankopɔn enhunu me mudie no. Sɛ menan ma ne firi ɔkwan no so. Na makoma di mani akyi. Na nkekaye wɔ me nsam a. Ɛne wɔma me nnua na obi ndi. Na wontutu me no bae ngu. Sɛ wɔdaada makoma ɔbaa bi ho. Na metɛ me yɔnko pono no a. Ɛne ma meyere nyama obi. Na ebinom enkom ne so. Na ɛno na ɛyɛ aniwusɛm. Na ɛno ne asɛnifo anim amumuyɔ. Na ɛno ne ogya a ɛhyikɔ ɔyira amenemu. Na anka ebetutu me no bae nyinaa. Sɛ mamu makoa ana mafuna atemu hwee. Bra wɔ ne me wɔ ɛham bi a. Ɛne sɛ Nyankopɔn sɔre a. Ɛdɛn na mɛyɔ. Na sɛ obisa a. Ɛdɛn na mede bebua no. Ɛnyɛ deɛ wɔyɔ me no na wɔyɔ no wɔyɛ funu mu. Na ɔbaakofo na osiesie yɛn nyinaa ɛnayam. Sɛ mɛsanka mɔborɔfo afiri deɛ wɔhwehwɛ ho. Na mama ɛkunafo ani abu. Na menkuto madi me teprɛko. Na ewusia ɛni mu bia. Mmom efiri ne mɔfrase na meyɛ no sɛ agya. Na efiri ne na yam na mekyerɛ no kwan. Sɛ mahunu obi a ntoma abɔ no nti ɔreyira. Na nkataho bi ni ohia ni nsam. Na sɛ nasene mu ɛnhyira me. Na wamfa me nwaama anwi anhyɛ ne ho hye. Na sɛ mama me nsa so awisia so. Efiri sɛ mehunu me boa kuropunu mu a. Ɛne me metri nhwɛ mfiri ne dompe so. Na me nsa mu bo mfiri ne dompe so. Efiri sɛ musu a efiri Nyankopɔn yi me hu. Na ne kase yenti mentumi ma anya hwee. Sɛ me de sika ma yɛ mahotɔsoɔ. Na makama kyerɛ amapa sɛ mani da soɔ ne no. Na sɛ mani gye sɛ mahodeɛ dɔɔso. Ne sɛ me nsa aka adeɛ bebree. Na sɛ mehunu owia han sɛ ɛhyerɛn. Na ɔsrane nam ne hran mu. Na ɛdaadaa makoma kokoam. Na ma no fe me nsa ho de maaya. Ɛno nso ne otemufo anim amumuyɔ bi. Na anka mapa Onyankopɔn a wɔwɔ soro no akyi. Sɛ mani gye me tamfo abu a ebu no ho. Na me ho sane me sɛ bɔne ato no. Nso mama no anyɛ bɔne. Sɛ me de no me bɛsrɛ ne wuo. Ampara mentumadan mufo anka sɛ hwan na ne nam amen no. Ɔhɔho biara ansoɛ abɔnten so. Bibue me pono me kyerɛ ɔtempɔn. Sɛ me kata me mrato so sɛ Adam. Na me de mamumuyɔ me sie me kukum. Efiri sɛ misro nkrɔfo dodoɔ. Na abusuafo ahohorobɔ yi me hu. Na ɛma me yɛ kom. Mamfiri me pono anom amfiri adi a. Oh! Sanka merinya obi a obetie me ɛ. Hwɛ, magyira yɛnie. Otumfo mua me. Oh! Sanka obarima ɔne me anya no retwerɛ asɛm a ɔne me wɔ no ɛ. Anka ampara mede bɛto me mati. Mede bɛbɔ me ti sɛ abotire. Anka mɛkyerɛ no manam ntutuo dodoɔ. Mɛtwe apiri no sɛ ɔhene. Sɛ masase tia mu tia me. Na nakofie de ne krosu. Na sɛ medi naba. Na ma sika. Na me ma ɔde na de ahwere ne kra. Ɛne mankasa mesi awio anamu mfifi. Na nankyɛmsen mesi atokɔ anamu. Hiob nsɛm no asi.